Wɔto nnwom, wɔbobɔ wɔn ho, wɔkyerɛ wɔn tumi, nanso ɛsan sɛ wɔn baanu yɛ tipɛnfo. Anansesɛm yi a meba bɛkan fa Tano ne Owu ho. Megyidi sɛ wate biribi afa wɔn ho da. Nti like na subscribe ne yɛnkɔ. Abosom baanu a wɔfrɛ wɔn Tano ne Owu bɛtwe manso fa nipa ho. Na wɔn baanu petumi piesie wɔn nipa dasani abrabɔ ne hyebrɛ so. Inti ɔmo ka wɔn ti bom, dwene sɛ nea wɔbɛtenetene ntawantawan a ɛwɔ wɔn mu no. Ɔmo to nkyia. Bosom na obetumi edi kan ehyia ɔbɔmɔfo ato nsa afrɛ no ma no bedi enwume aduane benya tumi no. Ɔno na ɔbɛgye nipa kra ahyehyɛ wɔn hyebrɛ wɔ sumsum wiase. Inti Owu ne Tano hyɛ dwumadi n'ase. Wɔn baanu ra kwae mu sɛ wɔkɔhwehwɛ ɔbɔmɔfo bi asɔ n'ahwɛ. Ankyɛ na Tano hyia ɔbɔmɔfo bi, nti ɔdane ne ho sɛ ɔtwe ɛkɔnante ne kwan mu. Ɔbɔmɔfo no huu no a na n'ani gye efiri sɛ na wanante egu saa ama ne nan mpo ayɛ kuru. Wahwehwɛ aboa saa nanso wenhu bi kosi sisi a. Inti ɔde mmirika guan di ɔtwe no echi. Odi n'echi wura kwae saa na ama na adwen po sɛ owura kwae ne mu baabi a wɔn abɔde ru sɛ enipa nwura. Efiri sɛ hɔ na nananom te. Woduru baabi no, Tano a wadane ne ho sɛ ɔtwe gyina ɛprɛko pɛ. Ofiri ɔtwe mu kɔɔ bosom mu. Na ɔyɛ tententen okokuroko. Na wɔne nsam no na okita akode.